Meet Charles Show. Meet Charles Show. I feel me na min share. Nti me fasa kwanya so ama o. Afishiapa. So I think come to yen. Afisane na masaba nchen ene obedi nkomo. Ene ye hwe impanyina transe on Meet Charles Show. So I'm say a content and I say na ye show sa P9 beje ho on Meet Charles Show. Breaking news. Otumfo said to chosen chief or Sampa. Sampa my nana Sangma Jafla Toli. Our in a court case. Our in a court case is on a legitimate Sampa chief. The legitimate Sampa chief. As we speak, this is the breaking news. Mede bro or Impagina Tenase, as well as Meet Charles Show. So Sampa case na aye back and forth when three omokone na omakochina. Finally, Kumasi High Court. The ruling about say Asante Hene Chief Oyino I fena na Samba Jafla no. Onana the legitimate chief of Sampa. That's it. See how per Sampa man here. Per Sampa man here nana Sangba Jafla. And answer ohina Santihin yin. But this whole thing no makes me talk about the concept of overlord. Chieftains in the mono ene ahini mono ene inkunyase mono. Yekase obi you overlorder. Nenka simply rank a saying. Na hena sa overlord some near the everybody say Asante Hene and a overlord of Sampa. Yes, Asante Hene na overlord of Brekum akunya. Nti sa ubesi obi akunya Brekum ana sa ubesi umu obi agi akunya say Nkranza Hene ana say Tiobodom Hene or some masa nipa no ebeso a kire Asante Hene. Sad no the concept of overlord no Ephraim and can't na yedana yeti abusuabusia na yenni ahini bisa ahini bia sorry eya kire ya na ye behu se wemu na ye adehia na se enkunyafie eba ya che but before that na yeti na abusuabusia ti abusua bia so wo yonko abusua bia oni abusua bi eka ti abusua bi so eso che abusua bi ti me yo abusua bi eso che abusua bi yenyina ye wo abusua but ebimu family na eso che family bi tete no abusua esa no omutimi dum ho ekodon abusua eso sebe ya omu asenhye nti abusua ketwa timu etimi de no ekoma abusua kese ese ye abusua prekope sebe ya daachi bi no ejapade bi wo ho a enyera cause mu de ye hu se mu ya mighty mu mabusua no etre eso ebe kura emu nipa abobra eche ya abusua enti ye de ye hu bedon mu a ye de ye abusua ketwa yi ebe kam ho a na ye wo japade bi a anase ye wo history bi anase abakwasem bi a saa abakwasem na nyadan enyera nti bo se saa abusua no de no akọbọ abusua kese nim saa de we edidi ma timi kofa overlord the concept of overlord na ye dey ebai enema enkunwa bi de be dey ebedi Asante ase uyi ne firi ho a ye ba ebehu ahini se we ye ohini wokuro we so abusua we ededie akunwa wokuro we so no abusua omodi akunwa ne bi wo nkuro ne bi so no ede omokunwa no share tumi bi ase because akunwa eye japade abusua akunwa no eye japade
Yamanenyera. Yamanenyera. Entino sabeya sa ejapade na enyera ntino. Na omope tumi eso. Omope abusua eso. Ede sa stool no akunya na yedan akosha ase. Ene so mienya the concept of overlord no. Eho na ene so efiri ba. Eye den na abusua bi kase owa asante mem ana ohini bi kase owa asante na emum ansa na wobesi brekum ana nkranza ana sampa akunya de sa wobeka kire no. Ana sa onumpo na watumi se ochusu obi mane de akunya awo sampa ana me kirekire mo no. Enkunya ne bidum ho ebedon asante enkunya ne bidum ho ebe hya asante asese yenim se woni tumi eso na sabeya abusua ejapade anase abusua tumi anase beya sabeya akunya we anyera nti yede se akunya we akwahya asante ase yede se akunya we akwahya akwamu wa asante ase yede akunya we akwahya amakom wa asante ase yede se akunya we akwahya dwaben anase edwoso ana kumawu anase efijase ehya asante ase sekobasa it makes that asante the overlord of that stool. Ebasa ansa na wobesi hene o sa abusu nim no this moko su anasa moko sai kire sante hene. He has the choice or the right to choose someone to occupy the stool. Enumpo musi akunya no anasa muyi obi de na ba no o sa sante hene make sure say ohema no ani kroma no anase abusua na sa akunya no gumu no magye to mo se eni passumes na edi akunya no meden e man yeye moyi ni abusua no yini pani wi a ana no overload no eye sante hene no e hira so enti sampansem the back and forth no e commensia himfie ama families no bia share the side of the story obia boninkro as they will say it in mensia anasa himfie abusua factions no obia boninkro ana faction back so ontiase or the back court na sema overlord atnaso no se overlord no edi asem ni ye eyusu amane ni amamre se sante hene yusu amane ni amamre ne di asem na ebeye den se court bi be den ebobo ato agu entina emre bi atwam na sante hene ka kire mu se anase sante hene forgive me asante hene kan pain ese ni pain se on to sabe na oni asem ema court bia emon na no asem entungu oni asem ontena menhia eni asem ema court bia wo Ghana enka se wo ba asem na to agu ebeye den efiso no sante hene enimi so ode amane ni amamre ene bedi asem no ene nokore nananom atrankonya enso so ede nekore ena ebu asem no enti so ode nokore amamre ni amane ene ebu asem no anase oti asem bi esiesie ya ebeye den se court bi beka se in the face of customary law no ono court no se wabo asante hene ano asem ato agu ebeye den nti saa asem na otumfo kan no saa na kire ba me san fa nko the issue of overload anase de ma akunya bi ekodi akunya kese bi ase ene amasa usi akunya obrekum obo man hene wo sampa twobodom kwatwoma ene enkronkro bebre wo bono ene ahafo usi akunya wo ho a wosa odiri meka kobona na sante na mane na fese sa enkronkro no sa akunya no sa abusuya no ede omuti ko share asante ase enti yes ode wo ho enso so one wo ho saa enti se yesi akunya wo sa abusuya no ma o se sante hene inside ewom fise ode na ye overload nti ma kire se beginning na ye family to family ma families bi ebe ye
united omo kan ho bom nti ba saa na kese no ensa daketwa ne so as families though omo ye just families that came together nti baako timika se ebia na daach na yase ahye nti saa ejapade yi anase eye tumi anase eye akunwan se ye ni ho a ye mu bi ni ho a ye de hye wase ene ma akunwa bi benya tumi bi ewo akunwa bi so ene ma ohene bi benya tumi bi ewo akunwa bi so ana ye otu kotena yo migration nkroni bi wo ha omumudi akunwa wo ho no eye asantefo dada migration anase war ene ma nkroni bi bedi asante ase nti brekum eye typical example brekum for omumudi akunwa kan efri asokore ya wo asante mem nti eba saa nipa na niura ene sante hene tiobodomfo eboa asante ama asante kokon kodi nkonim tiobodomfo do omubusum na busum no waben eboa asante ma asante kokon ma asante kodi nkonim efiri no mu ni asante aye yonko besi ne efiri na tiobodom eni nkrubite se mofo aye asante abesi ne enti omu ni asante atokese sa nkro ni asante atokese ache enti eba saa sa nkro no abusuye die kunyo wo sa nkro no so no so wo se hini a kamia yesa na se nyese kamia yesa eno kro ne se overlord eni asante hene efese ohene bi akọ ama ohene bi aba ama sa ahemfo no no wo sa nkro no so no brekum ti obodom kwatwoma sampa saikwa sa nkro no so hemfo nyina pi na besoma asante ikase ohene bi besoma asante gese bi okoya akoa na emum okoka asante hene ho ama omusi nkonwa de amamre ene amane edi asem anase eka asem ti ikase ohene bi esoma asante a ngese oya akoa awa asante mem shane so mame omusi komensia kosom asante hene obaya wakoa anase oya akoa ma asante no ikase osoma asante oyo ohene na se osoma asante a ewoma muhia as Asanteman Council as Asanteman Council muhia na mo de amamre ene amane eka asem anase mo kira asante amane anase moda asante amane di you are showcasing asante culture any tradition into okoka na nasan okoka otumfo setu ho na mada asante amane ne amamre di na sa asem bi wo ho a modi asem no mu yusu amane ne amamre ne nokore edi asem no ne se okosoma asante enche se okoya akoa awa asante so over the issue of overlord no any baby a tukotena anase migration anase war ema nkunye no bi bedi asante mansem na emre bia no enam se otumfo nyame kese na mebo odin sori o mebo odin sori akunyo so oye overlord ewo sa nkro ni so no usie akunyo wo ho a awose ohene ensa wo mu bi unka se wose hene wo sampa wabra otumfo asante hene ensa nim unka se wose hene wo tiobodom kwatwoma saikwa sampa brekum nkro no dawson usi hene wo goso akire nsua nkasem hwidiem bechem dua yankwanta unka se wose hene wo sa nkro yesu wabra na nasa wabra otumfo setutu ensanim untimi nka se wose hene wo sa nkro mbobo yesu ewo ahafo robiti se ayom so ene nkro akrodie mem bele na wose hene wo ayom so anase mem anase akrodie wabra otumfo ensanim anase onya we enye possible if it's the overlord of the stools over there
sankro ni nyina nkunwa no on na hwe so tumi a hwe saa nkro no so no ene Asantehene efese saa abusua no ade omakunwa ne ko se tumi kese bi ase ayom so akrodie go so mem akyerensi ahwediem bechem duan kwanta ewa hafo bono hafo but omu hene pon omu hene kese ene otumfo setu mrebia any day anytime any hour so we see hene a o sa Asantehene eya aware na o endorse he has to endorse just I won't mean see any legitimate chief or nkroni beso or ahafo bono nkroni beso or Volta region rara ene cratch side hono nkroni bi wo ho a oti region hono oti region side who see chief or nkroni beso a or sa Asantehene ene peneso na doso na nkroni bi bebrebe ti sha Asante ase ene ne pina ti sha Asante ase but the sha Asante ase ne de menshia ya we ne de up to date who see hene a wo say Asantehene ana say otumfo nyame kese santemawura epene so ansa na wasi hene apart from migration and a war ma Asante enya tumi wo akonya be so apart from say abusua bi ade omuwa ho ekosha Asante ase that is family to family no your family influx your abusua bi wo ha no munya Asantefo enso omu kware Asantefo your abusua bi wo ha omu ware Asantefo no ida say bema na kware Asanteni ba ana oba na kware Asanteni bema ebasa na afrafra bem and to be says abusua bi say yabusua na Asanteni bi anim aya maami bi na one day ye hye na wofuom ana say yabusua ko hye na nwuram enom de ne ba afie ena ekire ye hu so wo ya Asanteni sa maami na amko hye na nwuram am de ne ba afie like the case of Sampa no. That story could be true. But busawo say maami no ebebo wo abusua nim amanase ebedi akonwa ne bi ma ne to ka so ana. Sa maami na se bedi akonwa ne bi ama saa nipa ne wi wo akonwa ne so a saa maami no lineage no so di akonwa ne bi yeye by customary law. Say dia manye na mama na ka asem na obi ba mabusuam na mo geno na mo netena na owo awonto atoaso no ma say nipa na se ebedi akonwa wo say abusuam no ma maame no lineage ni so di bi eyeye unless say nipa no etu ne ho ade so unless say nipa no amfa kwampa ne bedi akonwa no but saa nipa na oye hwohwo a oba abusuam no mu no sa abusuam ni sinkonwa pene se saa nipa na se etimi di akonwa ne bi mane yeye na saa nipa na se ne di akonwa ne bi ewu ka akonwa ne so a yentu no ono entu ne ho ade so saa nipa na se eso ebeye legitimate occupant of the stool obetumba bo so hini bia onum amane ne amamre enti enema ba miensa enema Asante etimi enya a certain hand in other regions ama Asante atre apart from war and migration no ma Asante capture some towns and also some communities no enya war nkone migration kuna ma Asante nya tumi wo towns ne bi so na emom say dem church me family influx and I say so obi eba mabusuam mo ne tena ye na after be 80 years achi na se abedi akunwa awu akaso no eti ma Asante ni so dis akunwa ne bi o say kwa ana say Sampa amane yeye enso bokom na say nkro yi say krom wofo no epoto o mukasa na nya Asante like Sampa say o munka Asante like say kwa adehye konkro nka Asante enso ye de na afedi so omu overload ni Asante ena make sure say no mabe miensa na say nan ni mu no either say ya migration
ɛna de sante ne bi kɔpie hɔ anaasɛ ntɔkwa ɛna ma asante capture saa stool no anaasɛ saa abusua na na de ɔmo ti ɛkɔhyɛ atumi kɛseɛ bi ase sɛ bi a asante akunya ɛna ma sante hene bɛyɛ overlord of that stool mpanyina tena se medu besia that's a never say about nkyɛn where dey na breaking news ɛna mede ɛbrɛw sɛ asante hene nipa oyi no as sampa chief no Nana Samba Tole Jafla no Kumasi High Court apene so agye atom sɛ ɔne the legitimate chief of Sampa and no one else. And when you a ɛkɔ so wɔ Sampa no efe na yɛbɛhwɛ sɛ ani bɛda hɔ a animu no bɛtene ama efe obiara gye ne ho atom obiara gye ne mfonso na sɛ ne nkunimdi atom na Sampa for agye atom sɛ ɔmo wɔ hene baako pɛ. Only one chief, na Samba Jafla. Aye, Santana and he no say, on any the overlord, inti, Utie and Semono, Utie Afanuna Semono, Utie Sampa Semono, ono jidi say, Nana Samba Jafla, ye appeal court judge. Aye, chief na, ye Sampa chief, na Samba Jafla, ye appeal court judge. Nana Santana say, amani na mamrima. Ohwe amamre ne amaniema saa nipa ne sefata se yemfa Sampa kunyama no ekopie court no ene court abua se na Samba Jafla ebetimi de ne sense ne bo akọ Sampa any day anytime se onene the legitimate chief medu besia da se na mesa enwahia me mo official pa biem efiri na ekonyina hwemanim ye the content upon content beba na wanya bi etie esua bibia frem na so wo bibi ni mecha na omama etie also side of the story. Medawasipi.